Kawi, Nema, Adia, Edipa, Pama. Yadin Nanti. What you one you. Men Kawakin Siko, Mr. Pama. Some person of us me, the Ganani, Yasantini, Messiah Bianani. Apostle Kwadwo Sarfo eyosofo panyin wi a wono ewo mamu a ono akasa ne nimdie mu ya wotwede ampo nyankrompon basaye Adom ede Adom no otimi ehyehye mfidie ahodo ya enye ne wobruni ahyehye ne wasanso apa mfidie no bi eho entoma ya sesede wode kantanka otumfo 4x4 ka ene etimi aba wo kire se eno no enya de a engine po etimi esimo afenso enya de a eyusu petrol po ene etimi ede adidwuma se battery sisimo no wo hwe na battery no na hoden no ekofoma obetimi so asan so a charge na etimi esikwan so a edi dwuma ene enampanifo aye amamrani amane ya omatimi apaka yi ho entoma na wodwumadie na se no wasanso edi robot bi eba ya wo kire se eno beboa ama wona wo mu afia hoduo mu ya efia dwuma eye ayedin edi ama wo mu no se ye wo flowers na pese robot yi wotimi egugu sunsuo ede ma wa battery bi ehyehye dachi ene ewumia so a na wa kire ne de robot no wonye obetimi egugu flowers ne sunsuo ede ama wotimi mpo esoma robot no ema nitimi ekoto bibi ede ebrewa nipa ho betimi ahare wo mo ewo maimu eno akire no wasanso edan wi muhyan bi ede ya wo kire se no betimi abo asrafo papa ewo wo mo empata dwumadie ya wo mokoye no empempi no emu na wo dwumadie na se no ewra adwasafo aya wo no eye Apostle Kwadwo Sarfo ne baba ya wo ye dome kwabenya mrahye bedwani ono so kasae ewo dwumadie no asibia ode adesrede eto Ghana manfo nyina enim se yenkonkodino ne yemfa entai ne papa echi sabe ye dwumadie ene tumpo ye wo ne papa ni so no ebetimi aboa no ama bibia etimi akoyi ede amano onam saye so de adesrede nso eto aban ne mpadifo anim sa wo mo nso entimi ensa ne papa asene sabe ye dwumadie no ebetimi ama no homene